Hallelujah, yɛda yɛn Nyankopɔn ase ɛnnɛ nso sɛ ɔde da yi akyɛ yɛn. Adom Hene, yɛhyɛ wo anuonyam. Yɛbɔ mpae Nyame Nkronkron sɛ fa w'akwan ɛnnɛ nso na Awurade kasa kyerɛ yɛn. Ɛwɔ Jesus Christ din mu yɛabɔ mpaeɛ. Amen. Ɔdɔfo ɛnnɛ nso yɛbɛfa yɛakenkan nsɛm afi Isaiah eti 48 kyekyɛmu 17 kɔsi 18. Mema w'akwaaba ɛde ba wo te aseɛ sɛn dwumadie yi so. Hallelujah. Na Bible no se, sei na Onyankopɔn anaasɛ Awurade seɛ, mo gyefoɔ ne ɔkronkronni, Israel kronkronni no. Ɔse, mene Awurade mo Nyankopɔn. Me na mekyerɛkyerɛ mo nea ɛyɛ sɛ moyɛ, ɛna medi mo anim kan nso ɛfa kwan pa nso. Nti sɛ mobɛdi m'akyi di a, ɔdɔfoɔ, Onyankopɔn sɛ sɛ yɛbɛdi n'akyi di a, ɔbɛgye yɛn akɔ kwan pa no ho. Ɔbɛgye yɛn de yɛn akɔ kwan pa no ho. Na afei, ɔse, na sɛ motie me a, na modi me mmaransɛm no so a, ɛno na mobɛhu sɛ mɛma mo asomdwoeɛ. Mɛma asomdwoeɛ abunkam afa so te sɛ nsuo a ɛho dwoɔ. Nsuo a ɛho dwoɔ. When peace like a river, when peace like a river attended my soul. Sɛ Onyankopɔn di yɛn anim kan a, yɛbɛnya asomdwoeɛ. Asomdwoeɛ no bɛhwie agu yɛn so. Nti ɛmfa ho tebea a yɛnam mu no, yɛte nka sɛ Onyankopɔn asomdwoeɛ ka yɛn ho. Na afei, wakɔ so nso aka sɛ, ɔbɛma ne teneneeyɛ no nso no, ɛno nso so wɔbɛhwie agu yɛn so ɛte sɛ ɛpo asoɔkyerɛ. Na kyerɛ sɛ, teneneeyɛ bɛfa yɛn, yɛn nipadua, yɛn kra, yɛn honhom. Ɔdɔfoɔ, Nyame yɛ Nyame. Nti nea ɔno bɛka no, ɛno na yɛgye di. Ampa nso, sɛ yɛgye di na yɛtu ho anammɔn a, ɛsi yɛn yie. Ɛna ɔka sɛ, yɛde yɛn werɛ nyinaa hyɛ ne mu a, ɔbɛma yɛn yɛn asomdwoeɛ ayɛ te sɛ deɛ esutene, esu a ɛho dwoɔ ho, esu a ɛho dwoɔ. Na afei wama ne teneneeyɛ no nso ahyɛ yɛn atadeɛ ma. Egu yɛn so te sɛ deɛ ɛpo asoɔkyerɛ egu yɛn so. Ɔdɔfoɔ, Nyame ɛreto nsa afrɛ yɛn sɛ yɛnyɛ setie ma no. Efisɛ ɔwɔ nnepa bebree a ɔpɛ sɛ ɔde ma yɛn. Na ɛnam sɛ yɛn mu bebree ayɛ asoɔden na nea ɔbɛka sɛ yɛnyɛ no yɛnyɛ nti, ɛma yɛnhyɛ da nhu Nyame anuonyam. Ba me ne wo sɛ yɛbɛtumi asakyera yɛn adwene na yɛadane yɛn efi ɛkwan a ɛnyɛ Nyame na edi yɛn kan wɔ so no a, yɛbɛhu n'anuonyam. Ɔse yɛmma yɛnya adwene mu foforɔyɛ. Nti Onyankopɔn ka yɛn ho na me ne wo nyinaa yɛnya adwene mu foforɔyɛ na yɛntumi mfa ndi n'akyi. Na n'asomdwoe a ɛtrɛ wiase nteaseɛ nyinaa so no, ɛbɛ ɛbɛ ɔde bɛhyɛ yɛn akoma mu ne yɛn kra ne yɛn nipadua, yɛn honhom nyinaa mu ma. Na yɛde atwɛn no kɔsi sɛ ɔbɛba bio. Yesu ɔreba bio. So woasiesie wo ho. Onyankopɔn nhyira wo ɛberɛ a worekyɛ asɛm no na afoforɔ nso nya anidasoɔ ɛwɔ Yesu mu. Ɛne Nyame yɛ adom a yɛbɛhyia ɔkyena nso. Bye bye.